Som pa a me nananom bɛsom wɔ Nkantanka kurodua mu ɛna na ama nananom ahwɛ abo saa kɔndwa wei adɔnten de ama me. Firi nnɛ kɔ yi, sɛ nananom frɛ no ma mma a, Yo. anadwo o, awia o, Yo. nsuo tɔ o, anadwo o, Yo. ma mma a, meto nananom ntankɛseɛ. Ɛyɛ me Amakyera. Yo. Megyina mo anim sɛ nananom frɛ me anɔpa, Yo. awia, Yo. anadwo. Yo. Mesua yi yareɛ, Yo. deɛ ɛbɛfrɛ me biara no, megyina mo anim. Seesei a me ne wo kasa yi, wopɛ Berekum yɛ nkuro a amammerɛ ne amanneɛ ɛrekɔ so paa deɛ a ɛyɛ me kurom nkantanka. Enti ɛnnɛ, ɔbɛnim da a ɛtɔ so 24 yi, Dwoɔdɛ kɔkɔɔ yi, mewɔ hɔ ara na m'adehye panin ɛyɛ Nana Baafoɔ ankama frɛ me sɛ, Nana Ansu Kwakye, ɔdehye kronkron a woda nsaa soɔ na ahefa na wɔ nam sɛ o adehye panin, me headmaster ɛyɛ Kofi Ansu Fred Ɔno nso, wada ne benkum so. Nti yɛgu so a yɛyɛ ayie ho ntotoeɛ wɔ sukuu. Na ɔsɛ bra. Na amammerɛ ne amanneɛ no, ɛnkyɛ biara yɛde ɛba abɛhyehyɛ so wɔ wo ankasa ankasa wo kurom nkantanka. Ɛneɛ mebɔɔ hwii, meduru nkwantanan, ɛwɔ na mefa nifa so. Na sɛ mekɔ kora so ano no, kɔduru kora so. Kuro no, ɛmu ayɛ dinn. Saa wɔn nyinaa twi agye twi kɔ nkantanka a, wɔde wɔn animuonyam bɛtae yɛn dwumadi a yɛrepagya Adɔntenhene ne Kyedomhemmaa wɔ yɛn kurom nkantanka. Ɛnneɛ, meduru me kurom na mesɛ a sɛnea Yesu Kristo duru Yerusalem a ɔsu yei, ɛnnɛ deɛ ebi nsu na mmom no, yɛreba abɛgye yɛn ani ɛfiri sɛ ɛnnɛ yi Nananom sɛ ɔhene nko anante nti nananom Nana Asidu Datɛ ɔno na adehyeɛ yɛnya ɛdɔm no bi abɛka wɔn prama so na afei nana ho ayɛ ne hye nti ɔho madehyeɛ nko ara na ɛte yi me nananom mabusua panyini ɛyɛ Nana Kwabena Badu ɔno nso ɛnkyɛ biara na ɔtwe mmiɛnsa atwam ɛna ɔno nso yɛde ne tumi ɛma no sɛ kantanka abusua panyini mewɔfa yɛ akyerɛ wɔni wɔde ne nkyɛn akyɛ ɛna nana ɛɛ akoma gya yi Kantanka bɛɛ panin Kantanka ahenemaa ne no. Nana Asiedu Datɛ asomfrɛ katakyi obudi kyɛ dakyi nka fam wɔn nso ɛna ɛte hɔ no. Saa na ɛteɛ. Papa yi ɛnkyɛ ɔno nso yɛbɛpagya no abɛka ɛɛ Kantanka atena nkonnwa ɛho. Me maame Nana Adwoa ɔno no adekyɛ panyin na ɛtoto nneɛma no nti yɛpato so nie. Saa na ɛteɛ. Nti ankyɛ biara ɛnam sɛ Kantanka yɛsom gyaase nti na ɛwɔ sɛ gyaase hene Nana Somra ɛsɛ ɔne ne dɔm nso ɛba. Enti Gyasehema, wɔne ne dɔm na ɛmo nso, wɔde wɔn animuonyam bɛtaa dwumadi no akyi. Yɛntumi nsan kokuromoti ho mmɔ pɔ. Enti na sɛ amammerɛ yi ɛbɛdi mu na anya ne nkankɔ a, na ɛwɔ sɛ Gyasehema ɔde n'animuonyam bɛtaa dwumadi no akyi. Saa na ɛteɛ. Na ɛnam sɛ yɛ maame Kyerɛagye Aboa a yɛbɛbɔ no Kyidɔm Hema yi, ne fa bi firi Nkoranza nti, ɛnnɛ dɔm a ɛfiri Nkoranza baeɛ na ɛnyɛ asɛm ketewa o. Ɛyɛ Nana Kwambafo, Nkoranza Manhene, ɔno ankasa tuu ne bɔfoɔ, n'ananmusifoɔ ma wɔn baeɛ. Nti yɛhyɛ dwumadie no ase no kyerɛ sɛ kyerɛ sɛ baabiara yɛ ma. Nti me ne wo kasa yi, yɛyɛ Nkoranzafoɔ a Nana Kwambafo wɔtuu wɔn Ɛna saa bere no wɔn ayɛ krado a wɔpɛ sɛ wɔbɛkyia nananom wɔ yɛn patu so. Nti ampa yɛn nso yɛma wɔn kwan ma wɔbɛkyia kama, yɛdi amanneɛ ma wɔn nso kyerɛ sɛ o ampa nɔkorɛ wɔn de hyeɛ ɛna na kyerɛ gye aboa a ɛnɛ yɛbɛbɔ no Kyidɔm Heman. Nti ɛnam sɛ ne som pa nso a wɔsom wɔ Nkoranza nti, ɛnti sɛ Nkoranza man hene wɔtu nanamsifoɔ sɛ yɛmmɛtaa dwumadi no akyi na ɛnyɛ ɛɛ nhwɛsoɔ anaasɛ dwumadi no nyɛ krabɛhwɛ. Enti nokwasɛm ni, maame yi bɔ no amanneɛ, yɛntie bi. Wɔde bɛba Nkoranza. Na Nkoranza a wɔde bɛbɛɛ no nso no, wɔtena hɔ ara wo wɔn mma ne biribiara nti bɛfa no sɛ wɔyɛ Nkoranzafoɔ. Nti yɛwɔ hɔ na ɛɛ ne ba yi, Julie, seesei deɛ wɔnya nyɛɛ hemaa, wɔde bɛto Nana Kwambafo ɔtɔ so nan, ɔtɔ so mmiɛnsa sɛ ɛnnɛ ne kurom Kantanka ha bɛpɛ sɛ Ɛɛ, abusua no nyinaa tena ase, nana no ne abusua no nyinaa tena ase sɛ bɛpɛ sɛ bɛpagya no na bɛyɛ no ɔhemma, bɛsi no ɔhemma. Nti nana no bɛma dɔm mmɛbɔ ne ti dɔm. Ampa, bɛde bɛto yɛn anim. Nyinaa na ɛɛ. Nana Kwambafo ne Nana Sapɔmaa ka bom sɛ ei, wei deɛ monkɔ, nkwadaa no deɛ bɛyɛ yɛn mma, wɔbɛyɛ Nkoransafoɔ piɔw, bɛnyɛ Katankafoɔ, bɛnyɛ Berekufoɔ, bɛyɛ Nkoransafoɔ, enti monkɔ na monkɔbɔ ne nkɔbɔ bi nkɔbɔ akwadaa yi kyidɔm ɛmfa mma yɛn. Enti nananom bɛtu, nananom bebree nyinaa sɛ yɛmmra na yɛmmɛbɔ ne kyidɔm. Bi ne nananom nso a wɔte ha yi, yɛmmra na yɛmmɛbɔ ne kyidɔm na biribiara nkɔ so, yɛmfa amanneɛ mmɛbɔ wɔn wɔ Nkoransa. Nti sɛ yɛba a, bɔne biara nnim. Akorahe, animuonyam a mobɛhyɛ no no nti na yɛfiri Nkoransa a ɔhene ne ɔhemmaa atu yɛ sɛ yɛmmra na yɛmmɛtaa n'akyi ma biribiara nyɛ krabɛhwɛ, biribiara nyɛ bɔkɔɔ. Nti yɛba a yɛamanneɛ no no. Mese ɛnnɛ, nea ɛsi wɔ Nkantanka no, na ɛwɔ sɛ nka obiara pɛ ani sɛ yi na ɔbɛhwɛ bi. Amammerɛ ne amanneɛ a ɛkɔɔ so no, ɛntaa nsi. Enti na obiara pɛ sɛ nea ɛrekɔ so yi, ɔbɛpɛ bi hwɛ na daakye wɔde atu ne mma fo anaa wɔka kyerɛ ne mma. Enti adɔfoɔ baa yɛn ankasa maame no, ne ho ɔdɔm ɛyɛ maame amakyerɛ no, ne ho ɔdɔm adɔntenhene nso so ni. Ɔno nso ne dɔm a na ɛta n'akyi no nyɛ asɛm ketewa. Kyerɛ sɛ nnipa baa yɛn ankasa na afei kyerɛ sɛ m'ani kura mpo ataataa na sɛ yes ɛnɛ me kuro yi nokwasɛm ne sɛ yɛkanyan me kuro yi saa na ɛteɛ nkoransafoɔ wɔn yɛ ma ɛyɛ fɛ ankasa kyɛ sɛ yɛbaeɛ a ɛnam yɛ maame nana amakyera ne ho dɔ nti abusua nana abɛduru afei ɛwɔ sɛ amammerɛ no yɛde hyehyɛ so nti yɛbɛkɔ na yɛakɔhwɛ nea ɛkɔɔ so nkantanka akyea me hene nana ɔpɔn na wohu sɛ okura afena no. Yes, nti ɛhemfo bi a Nana Kwambafo wotu wɔn ma wɔbɛbɔɔ Nana eh, Kyerɛ gye aboɔ kyidɔm na ohu wɔn no. Ɛyɛ me, ɛyɛ me, Nana Kwasi. Enti Nana Kwadwo Mensah a ɔyɛ abusuapanyin ma yɛ Nana Twum Barima nso suae sɛ ɔbɛkɔ so atae ne dehye no akyi na ɔbɛma no asom nkantanka. Bere biara a wɔbɛfrɛ no no, ɔbɛhwɛ ahu sɛ ɔbɛma ne dehye yi abɛsom akonnwa no. Nti ɔno nso suae kamakamakama a wɔde retae Adɔntenhene akyi wɔ ne dwumadie sɛ Adɔntenhene ma nkantanka no, na ɛyɛ fɛ paa. Ɔwieeɛ ara na Adɔntenhene nso gye afena a wɔn nso suaeɛ. Abusua, momma yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ nea ɛkɔɔ so no bi. Nea ɔmbɛka biara. Nsuo tɔ o. Nsuo tɔ o. Awia bɔ o. Awia bɔ o. Nana to ne nsa frɛ me a. Nana to ne nsa frɛ me a. Mɛba. Mɛba. Kɔ. Me twi mbarima. Ɛnɛ da yi, megyina ha suae ɛma Nana Nkantanka Asiedu Date. Ɔne ne mpanyimfoɔ Nana Akoma Gyei, ɔne yɛ Nana Gyaasehema ɛwɔ Berekum. Sɛ Som pa a me nananom bɛsom wɔ Nkantanka kuro dua mu ɛna nnɛ ama nananom ahwɛ abo saa kɔndwa wei adɔnten de ama me. Firi nnɛ kɔ yi, sɛ nananom frɛ no ma mma a, yo, anadwo o, awia o, yo, nsuo tɔ o, anadwo o, yo, ma mma a, meto nananom ntan kɛseɛ. Saa yareɛ. Nananom se menka nkyerɛ wo sɛ, sɛ sɛ nananom tena ase ne bɛpɛ wo de hyia ne yɛhu no a, yɛmmoa hɔ. Yɛmmisa wo. Yɛmmisa o. Yɛmmisa o. Yɛda ase. Nananom, ɛyɛ Nana Kwamina kyerɛkyerɛkyerɛ ɔtaa ne wɔfase akyi. Nananom mo pɛ no a ne mo hu no a mommisa no. Me na ɛwɔ hɔ no. Nti nananom mo gye tom a. Nananom nso bɛgye atom. Mpakyɛ ɔsɔre. Ɔwɔ akyire. Aha, yɛte o. Mo mo kete. Ɛyɛ nana Asiedu Datɛ. Ɛyɛ me nana Ɔhema Afie Agyei. Akoma Agyei. Ɛne nananom mpanyinfoɔ a moaka a mowɔ adwa yi so nyinaa. Ɛyɛ me Amakyera. Megyina mo anim sɛ nananom frɛ me anɔpa, awia, anadwo. Mesua yi yareɛ, deɛ ɛbɛfrɛ me biara no, megyina mo anim. Na mmaa megyina mo anim. Nana ɔsan hwee hɔ tutuhyɛ gu twum barima abɔnten de kɔten nana Aboa a ɔko no na kra aboa akɔto wuram so mpa ne nso ɔka fie nkurɔfo. Kantanka tena sɛ na yɛatoa amammerɛ ne yɔ ɛso. Amanneɛ kwan so nananom apagya wɔn. Gya wɔn mo tiri nkwa. Ɛnkyɛ menim sɛ maame bɛtena ase na yɛatoa amammerɛ ne yɔ so. Ɛno nti mpakyɛw bebree, yɛn deɛ wotwa ne mfimfini nyinaa wada ama obiara pɛ baabi ntena. Na nea daeɛ kɔso yɛ ara ne pitwi. Nana Kyeraa Gyeaboɔ na wɔte abrane kɔn so sɛ Nkantanka Kyidɔm Hemaa no. Na anka ɛyɛ me pɛ sɛ mɛtena dwumadi no ase kɔsi sɛ ɛbɛkɔ awieeɛ. Nanso, na dɔm akɔmfoɔ so ɛretwɛn me nti na ɛwɔ sɛ mekɔ. Ma memfa mo si ha. Ba me wu na me kwa na asɛm asa. Ɔpɛni gya ne adwuma mi yɛ owu adwuma ate. Sɛ me mmerɛ so a na me kɔ.